Oh, <laughs>

yɛbɛkaeɛ ayɛ maame adwo asafo lasta wo hɔnɔwareɛ ne nyameyɛnadom kɛseɛ bi a adom no mɛdi ne nyinaa brɛ wɔ sa nso ne nɛ update a ɛnɛ Pinnax tv yɛwɔ ma mu nyinaa ne sɛ yɛwɔ hayia na ghana healthfoɔ bɛdesɛ bɛn ghana healt s ghsfoɔdesbn sɛ yɛnya hoboa yɛhy yɛho yie Because ibola yaria naa twenty seventeen eyiniti eh, ɛwɔ eh, african countries ana wɔ sɛ west african countries ni bi so a yɛde nyamiri yɛhu afɔfi ambano ɛsan eh, so ɔbɛba ana ase guinea kra rekɔdi seven cases ma nipa three afɛ mu ɛwua eh, uh, ɛnya eh, nsɛmikɛtuwaa information a yɛsan peke kye musa a yɛsɛ gabon ɔmo so arekɔdi case ni bi wɔhɔ oh, ɛna ghana health fɔsɛn so abɛka nsɛm bi afɔ ibola yɛhu eh, a kuti nsɛm bia ghana foo bi ɛkeke eh, ɔmo nce ma ɛgaana. Eh,

na ọmụwari last yer no des prit coid 1 omụyamajosehe ụmụ bụa corona para f yers ya bear ere kawa bechcee ụmụm d kaw echicheshmụ hụ na a hechoma ebeabetoju anasa echcoma ebakaya nsa ofena sa echoma ya mam sara achuasafu eyee dota ofe papa kantanka nyam ya ye na tom

efi wɔn fi anase a bɛte akɔrɔ esu ɛdi efi wɔn fi tu ɛdi yɛnya ate akɔrɔ esu yi diɛ na yɛ sɛ wɔn anamɔni hwɛ mu nyinaa no aa yɛma di musa ma na yɛm opɛ no musa aka naa wɔn enu ɛnyɛsɛbi ayɛ maame aduasa fo nankasa ɛna ɔbɛtu n'animu tu ɛsɛ epay de kyerɛ gbannafoɔ sɛni ɛwɔ bɛwa awia naso ehu ne kepu wɔ sosha midia deɛ bi. yɛnyina yɛ nin vectin aa yɛ kɔ so � So, asò nipasò mo esi ɛdi di bi re yi hyɛn ne nsa yi obetumi ayi edwuma ne yie ana ase owo ntumi enyi edwuma no na veetini yɛ mu ɛna yɛ maame adwasa fò a yɛ yi de sò no ɛna nkɔ yɛ minister for ana ase minister for yɛ gender children and social protection a e, yɛ yi efiri baako ne nsa a yɛ yi sɛ erisha for abem ya sisanu yɛ ɛhɛ obi edi dɔ ɛsɛ wo n'afɛn su no o drive fa e, kwan baako si sɛ fa kwan kɛtɛkɛtɛ bi so obetumi anan yɛ deda de, de, hɔ ɛna yɛ veeti no na, ye, bise, bisa, ne, mkwe, question, sa, na.

Do you have any questions for the minister? Huh? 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 For blah blah blah. Now we ask already. Yes, I do. And then yes, now your tutuman is sad. No muchima. Eh, omo maiya mami addressa for entrance na hunche. Omo ane hane hube be So the question is, you part to part. ɛsɛ patapaa no pa no asɔre nawɔ because maame awo foforɔ wɔ sɛ wɔkɔnaɔnese ne bansnaɔkɔɔhɛ so, ne bano ɔmde saasɛ agyaɛno nabamaganaf hu um, sɛsa yɛ mame adwo asafo nyame ayɛ naoakyɛ fɛfsma naayen'asoɛm as no sn ɔsɛ ɔno deɛ ɔwɔ tane bebree de ma vatee no

moabantu yɛ maame ɛyɛ sáradò asàfo np for dominkwa benya ɛna yɛ ma wò tirinkwa sɛ nyame aseɛ wɔ asomdienmu na yɛn firi ɛno sune yɛn nkɔso wɔ apdii tɛne foforɔ a yɛsan ɛwɔ mamodiyaa. And today, the Ghana Health Service for every uh, day uh, day and say, We Ghana, to So we will really see a, a statement, be a statement, you know. And someone walking in now, and it's a Ghana free health service, say clinics, so hospitals, so help be our one day stakeholders. One year so yeah because Ebola. asan so ama e, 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 ne ti so biemu iboolaya ka ne ho asamu a tɔweji sɛbinti ɛbaayɛ ɛne nɛma bebree kuro bebree ɔmu nye iboolayare yi bi ebi ne mu fa ho winnie adie adie ma gaana die nyame edi yɛn ho afofie yɛn nyɛnsee nkan Ebola ni bi ɛwɔ yɛma m hàn ase obia nu ọgana ni di sie bii ni hwa sɛbi ɔ ɛspiriyɛnsi ya anaasɛ ɔsio symptoms of Ebola <laughs> ya wi yanni bi na yɛbɛka yɛ a ɛyɛ February 7th ɛna Democratic Republic of the Congo DRC foɔ ɔmo de clear emergency of ɛyɛ yɛnu Ebola <laughs> ɔmo ti srɛ ma Ebola na ba hɔ ɛma nipa seven ɛnyɛ bi akomfi mi n'ɔmo soo senti bi ɛyɛ ɔmo test na ɛnyɛ COVID e na de yɛlɛ yɛn na y

Akiriwa yɛ simptons bi a usuowaa ɛno twerɛsi ebi a ɛɛ wanya koro naa ɛfrɛn de sɛ ebom lɛ yale yɛn ni bi ɛno bitum yɛn atwɛn midi bitu wɔn bɔ wɔase wɔ ha yɛ platfɔm yi aso ɛna akyirɛkyirɛ wɔn kyerɛ wa ɛna nna woko sosmedia. i'm a fashion ghana has recorded ebola ghana has recorded ebola and in the media a friend is saying block a and in the headlines i can say ghana records ebola cases as ghana health service advises ghanaians Now in some you can sue because you and a ghana health service was eh, e-rati now we want to say monka yeah ina momu si ya na ghana rekord na ya advise nu ya me kanta Ghana rekord ebola cases. ya hana aso mamo

nyɛmpɛ sɛ biribisaa bebe be no mpo sɛ ɛba bi bi bibisa biribisaa bɛsi a ɔmo ya let ya bua ɛsi bicause wo kro mu kyemu a 2017 nhyehyɛyɛ moyɛ ma yibollo na a mma no nyina ɛda so wɔ hɔ e ba critical and e be use sa formula no ne dia Jibibia, jibibia, if you Ghana Health Service for post, koo, Twitter. Koo, humo, say, has not recorded any case of Ebola virus disease. That's the EVD. However, the country is on high alert after Guinea. A West African neighbor confirmed seven cases of EVD. Disregard the news circulating that Ghana has confirmed a case. Know, Ghana Health Service for C and Country Wa was an TV so say.